Anɔpɛ yɛmfa aseda ɛma otwedi ampɔn Kwame Nyame esan sɛ ɔne yɛn adi ne yie. Yɛse a yɛkyi ɛyadom arakwa nti sɛ adeɛ kyi si a da bia asɛm a meka ne sɛ Onyankopɔn abuo yɛn ɔma yakonya sɛ yɛnsan ɛmfa ntoa yabrabɔ a yɛbɔ so na yɛmfa nsiesie yɛn ho ɛma ne maya ɛtɔ so mmienu rescue the perishing dwumadie so ɛna masan ɛne wɔsie yi. Ti adɔfo a mohwɛ mu nyinaa Nyankopɔn ɛnhyira mo sɛ abre bia no unya daagye ɛde hwɛ videos a Awurade ɛnam me so ɛde brewo na wonso ofa afutusɛm ɛwom. Nti sɛ ka sɛ da Awurade ase ana ɔsɛ fata esan sɛ wayɛ bi ne din ɛne ne honam sɛ ɔweda de boɔ serebro Nyankopɔn ɛne no ɔno na mɛka no ho asɛm de ɔnante po so na ne nanti ɛnka nsuo ɛno nti yɛfrɛ no ɛpo so abranteɛ. Afi odam fete odum fete Nyankopɔn kootwe mansan odam mansan ko mu prekese jamadu ofrikuti aba na ne ho ɛbɔn afie mu wan no betumi di ne nsese ne boaka sɛ ne ho ofɛsen Onyankopɔn ɔyɛ mpempe mu ahofɛfoɔ sɛ Nyankopɔn a mebɔ na bodin na metontromo ɛbɔ ne samrani ɔno ɛne sɛsɛ yɛda na ase. Isaiah 38:18 ɔse asama do ntumi nyɛ Awurade ayɛ na wɔn ɛda mena mu nso ntumi nkamfo yɛ Nyankopɔn ɛyɛ yɛ ate asefoɔ ɛna yɛbɛda Awurade ase. Enti ne sɛ ne wo wɔn kwa a faseda ma Awurade sɛ ne oti bia no bra sister ɛyɛ Nyankopɔn adom o obi nya wayɛ eti no ɛmfa wo ho ntoto obi situation ne nka sɛ odi Nyankopɔn ne wo ne yi ne brɛ na so ama na wo so brɛ ɛnam kwan so ɛba yɛbetie Onyankopɔn afutusɛm anɔpɛ na yɛ nyinaa yɛde ateneten yakwan na subanbɔni bi a ɛwɔ Kristofoɔ mu no yasesa ɛde afiri ho ɛno nti media ne ɔsɔfo Bernard baabi a wo bia no ne diem sɛ nsaka video na no wahyɛ ɛsɛ sɛ yɛma yɛ nuanom nyinaa ɛnsaka afutusɛm a Kristo ɛnam na sɔfoɔ so ɛde ba enti no ɛnyɛ me nko me video sɛ nsaka video bia ɛkyerɛkyerɛ nipa kwantrene ɛyi ne free bɔne mu a ɛyɛ ahyɛ na wo nua so ɛnya bi on Facebook onsa bɛka yɛn on YouTube onsa bɛka yɛn no ane sɛ obɛbɔ Pathway to Heaven International Church oba ɛwɔ search button ni mu a records no bɛba ɛyɛ YouTube a videos wɔ Facebook a videos wɔ teachings ahodoɔ bebree wɔ teachings a emu dɔ emimu yɛ hunhumu asɛm a Nyame afa me so akyerɛkyerɛ emre bebree twam ɛde ato hɔ na no pɛ yi ansana ebiti yɛfutusɛm no maame ne mmɔ mpaeɛ na yɛnyae yɛn ho ɛnhyɛ Onyankopɔn twedi ampɔn baasa yi adom no ɛnsa sɛnea ɛbɛyɛ a ne honhom ne bɛfa yɛ mu akasa no watuufo ɛwɔ adeɛ bi ho na wɔn so watumi aba abɛyɛ ne ba mapa ɛno ti yɛbɔ mpaeɛ anɔpɛ yi so asedanka wɔ din sɛ wabue yɛn afiri enwanbuo nom sɛ yɛmmra ne yɛmɛtoa yɛdidie so ɛno nti megyae yɛn nkɔmmɔ yi ɛne yɛfutusɛm yi ɛde sɛ Kristo nsa sɛ bɛfa me mu ɛne wo mɛn nkasa na kyerɛkyerɛ wɔn beyi adeɛ baako yi efiri wɔn akwam na wɔtumi aso wani ɛwɔ atiasefo asase so na wonhyira abrebia no otogu asase yi so no ɔma ɛnsaka na wohia buburu efiri wɔn so na hokyere a edi amia efiri wɔn so mepae bɔne sɛ sɛnea wonam wɔnum asɛm so ehyira Abraham ne n'asefo no na manum asɛm so ehyira wɔn yi na agye wɔn firi ɔbɔnefoɔ ne nsɛm tete yɛnkyɛ homara a yɛde akyekye wɔn nyinaa efiri mu na ɔgyeɛ ɛne ahofadie ɛnyɛ ɔkra ne dia tumi bi a ɔso wɔn te ase no mebrɛ no ase ɛde sɛ Kristo tumi ase bedi hene ne yɛmfa sedama wɔ Awurade wɔ Jesus Christ de mu nti amen. Anɔpɛ yi me no ɛkasa ɛde afa nokoredi a ɛsɛ sɛ yɛdi ɛwɔ afoforo dwumadie mu ansa na Onyankopɔn ɛnso yɛde ama yɛn. Being faithful or loyal in other people's things sɛ odi nokore ɛwɔ afoforo diem eti asɛmbisa a mede bedi anim ne sɛ dabɛn ɛna wo nsa bɛka nso wukunu dabɛn ɛna wo nsa bɛka oyere dabɛn na wo nso wobenya wo fie atenem dabɛn na wobenya wankasa wadwuma ayɛ na wade wo ho dabɛn na wankasa nso wobenya wo yɛfo mu ba na wafrɛ ne sɛ we yɛ metwetwo mu twɛwo dabɛn na wo nso nsa bɛka visa na watu kwan dabɛn questions yi nyinaa no ɛdeɛ bɛn na mepa kyerɛ ɛnɛ sɛ wobɛ gyidifoɔ mu a yɛwɔ suban bɔne bi wɔ hɔ a Nyame mpɛ koraa ɛne sɛ dwumadie a yɛde ahyɛ ne nsa
a esese oye edema obi no nokuredie enim oni nokure ewo bi adeyim eno ho enkomo ena no pay me no ba betwetwe ene eye memene da eno nti no bia wo bia osaka video no bomode se obese ene se ba o man Ghana mu ene ebibrem aman hudu bibra se obi ewo titiriu aban adwumam na bibi tochew na nipa no efato no ho se obeye ni yi a ubeti unnecessary comments be a eba na de we so ye wo papa japade we ye aban dia je aban dia ntino nipa ne nsan no esenye ono ano bre no nyan se suban no ewuye mu se woko university campuses ahodo a enkwada etumiti atua no aniema oman no edi sika taxpayers monies akwakoye isa umatu trasem ene omo rebellion ntino Woma say Sanyamani Nina, they vandalize the place and destroy properties. Say Subino Air Koso, the Kwame Nkrumah University of Science and Technology, before the end of last year, we experienced that there have been such commotions and your friends and demonstrations of vandalism on other school campuses. Oba asori fia se bibi say wasori dem wa nipa na emfa no because of you say enyo no ankasa no bre ni ani botum sika no de kotoi na say suban no a ekoso no ifri hefa eye nyamisu ana ye bonsam su na enkan semu a me ne obegina so aya desua no me gina Genesis chapter 39 verse number 4 to 6, Luke 16 verse 10 to 12, and Matthew 25 verse 24. Matthew 25 verse number 24 to number 30. Honom akenkan sema hodui ena megina so ede etufo. Nunti sanenso eye mame. Genesis 39 4 to 6, Luke 16 10 to 12, and then Matthew 25 verse number 24 to number 30. Honom akenkan sem miensa we na megina so ede na de making kan no eye Genesis Moses huma edikan no kasafa abrantie bia ye friend Joseph o kire yin suban bi a se wonso abasashi su a ababe yense na ho esese wonso ye den ofa na aboawo ama onyankopon ede wodie ahye wonsa me ka kire se abrabo yi se wobetumi akonkan wobetumi adiyi wobetumi ayo panini wonsa betumi akane wo hwehwe a agese wodi no kura dia ma obi agese waboa obi ama ne dwumedi a wo ye na koso se wanya saa dwene no amfa ntena saasi su a then don't ever think say nyankopon ede wodie ebese wonsa. Genesis chapter number 39 verse number 4 to number 6. Mama yinti akenkan sem no aha no na yaton Joseph ede akọ enkwaso mu enye ne story na pese meka but me yi suban bi odan edi ede akyerew na wonso watumi asua na boawo. Joseph enya ne master enim adom na osomo no na odinisi ni fie so na odidi owo nyina ehye ne nsa na ifri bra odinisi ni fie eni di owo nyina so no Joseph nti Erade shira Misrim ni no fie na Erade shira eba di owo nyina so ifie eni efum. Verse 6, na odidi owo nyina hye Joseph nsa na owo ho nti o hwe biribiara ji aduane a onoara edie na owo ho nti Joseph ewo ho nti papa no he is not concerned with anything in the house. Verse 6 no ene ye me de pa aha no na Joseph akwakoye boy ewo Potiphar efie na ebre okoduru Potiphar fie no ade a wo hu ni se oyakoa ye de na bankwaso mu nemu no ne nkwaso mu mpo no obedi nokore ewo dwumadi a ye de ahye ne nsa. Edi Joseph etu ne hu si wo se ade a ne pastor de ahye ne nsa se onye ewo fie ho no obeye ama eho emmasem de biara da. Eti okum no hu ye adwuma ni yie ama adwuma no obeye no according to the testimony no ebeso ne master nani eno di ne fie nyema nyina ahye ne nsa. Eti die Joseph eye wo fie no ebeduru baabi a
So obi peka e de akoba bi age so bebusa Joseph se papa no ne sika wo bank onim ne dodo age Joseph ne betumi a kire no papa ne begyan ne bibia e de se Joseph nsa adentia nokuridi a oye den odi ma no ene we Kristofo bibra se obi e de n'adwuma hye wo nsa onni nokure emfa manipa no saa de no e na esi wunhyira ho kwan saa de no na ema wonye okese e wasase so isan say enkofu dwumadi a ye de be hye wo nsa no eno na ye nyina so a onyankopon edi bepepegyawo ede won so de ade ahye wo nsa me baabi a medru sisi no enye me ma ho odi o dabi se ne onyankopon ede me ministry ahye me nsa ehye me nko na me nko da no na me hwe ne maso na me fa enipa emra ne nkyɛn wo heavia nyame adikan afa me so medikan ahwe nkofo de so a building nkofo asafo ede amawom mayimi yemu nyina ede asi amanfo ensore ede amawom mentumi bobodi e wo platform yi so but ye wo sofo akese e wo kurum ha Ghana ha even on radio Peace FM na Neje Sikapa ogidi ni sen maye research ahodo apromotuom aproduceom de o makwakotena ho ama Ghana fo eti wo mone e wo Ghana ha wo munim se sofo de no kra ele e wonimu bebre na no metawon achi patinkomo na se na asasi su no so bi pese o ye kase na nyankopon de ne de ese ne sa agese wadi no kra ayi ni yam ayedumaden e de ama ne nua se wanku hu amfa nya dumaden ama onua I'm telling you say won koso de biara da na se suban we na so Joseph ehun ye na Bible say Joseph ekum ne ho esom ne master Potiphar eyi ne yam ye dumadene esom ne yie adwuma bia wo ye bia afobo bia ma ho adwuma bia wo ye bia afobo bia ma ho because of sadi nti echeide nanso eduru bribi no Joseph ebe ye opani obehu oman kese so hwe oman totoye aduane so hwe sane nipa bedidi ohimpo bedidi a eyono Joseph because of say duma no ye no efri ni papa fie no sase say oye diligent in his work adie bi ye de be man say onye no he was so faithful he was so diligent he was a trusted burden bearer okoye ti say pillar a wo eye de esi ni so there is nowhere pillar be ka kire edan ni say mabre intino ba bi adun die bi ja wo hako he was a trusted burden bearer osumu ewiemu Joseph was there for his master wo ye ready say obekọ kwan so no wasiesie ni fidie nyina dia ma no say suban no eno ne ma Joseph ebeye obrempon ene ne ba ebe an beye okese osomye na mamu sa wo enkofo aware a omaware a wokogya wo mdondo ne ekeka ho no mesere wo aware ne guye no don't you have a hand in the divorce aware na egu no enye wunti no bi aware egu ana we say so can Luke chapter number 16 verse 12 na or say so when ni nokure ai ewu bi adie mu a there is no wo sabeka wo de edi se enamoso na obi aware egu a na chese wa ambo nipa na ma na ware nyina nipa ne di na ware sembe tu wanim no hwe futu a de ma no ofa wa futu pe na ni kunku ja no wa se wunti obi aware egu wa se wa ye kankama ewu bi adwuma wo ye ewu adwuma mu hwa wa wo na sia amende nipa na adwuma ye den abono watenkomo na se ka na nipa no ye de ma ne se ontwi a one ne master ye adwuma kama wa wo na se keka ne ho nsem a amende adwuma no ye den ka no ya de afri ne nsem na me ka kire wo se sa suban na wo da ne di there is no one sabe ka de da watenkomo na se so pese otumi furo ekodu a esese onyonko kwa oboa no upia no se minua sisia de memindru ho ba se wo na wanya akonya ne de a meboa ma wa eden kwakọ saa adwen na wokura ne nti no ubehu se nyankopon hwe adwen a wokura ene abrabo a wobo de we a wosi wo amanfo ho adwen pa no na wagina so de ahira na wagina so de ama so na de obedi awrade achi ebe de ba wonya yefon wo ba hwe de we a wotriti amanfo ma uye teacher ni look at the way a utriti amanfo ma bra so say amanfo atue school fees ko na ko kire omoma de no now de ote ho now de ye enkomodie ade esese wo kire nkwara no mpo no unyi uyam enkire wom sa kwara ne ti ase sa kwara na nti ase enye wo dadwene me ka kire say it shall not be well with you ensi wuyi na wonsan ka wo de da
If say you have not helped another person's child to succeed in life, adedi na sese nyankopon ma oba. Mumu bebre amusu mepeba na mpaebo ase ne ade. Obi ba ekwa manima, you will never help the child. Unsevu no. Hwe futu ode am obi ba ene obi ba bedane dwamamofo, obi ba bedane kronfo. Obi ba ebedane asadwiam because of wo wabraba wo bo. Adamfo a wokofa no. On se wa bo adamfo na mabra papa. Izi adamfo a obde ne ba wabrabo. Guy na nko nim num wi nom. Waya mabranti ya ba bisua wi nom. Hwade bone a odi ama ne se unsua. Saa de na Nyankopɔn te so se wa ma onyonko entwa nko a wo so ntwendu. Kese se odwin onipa ne yiedie hu. Bisa wo se ade a meyi ebema menua no ne dwumadi a oye na akoso ana. Da bia me ba asema meka ne se so nsaka video na aya no wahye na onua nso anya bi. Pati nkomo na se yade a wo adwempa ewo Nyankopɔn adwuma ho a ube se no ensem asofo yi kan eye no kwasempa nti me so me hye na menua no n'adwuma na oye no akoso de ama no wunya adwen saa adwen na Kristo so ayden ase woni onyam. But you will nipa bebre wo ho a se ni nua adwuma ekoso a o pede die but opese ni nua ne die no esei that black mind no eno na ama abibifo yanye yida. If se ni nua ya die na ade no ekoso menka se oye boni afo ano da bi enye sa na meka so di nkwasi asem dia wontumi mfo ano so pati nkomo na se udi semfo dia wontumi mfo ano so but ade a eye nkuranse ade a de nkoso beba ade a de mfaso de ebra fufuo bebre no se wunya adwempa ne akoma pa na de buo se nipa no ote wode buo se nipa no tumi ye dey ekoso na se nipa ne koso no ne nkoso no ebe affect other people's lives. If not for anything, think about his wife and children. Say, Papa Ikoswa, obetumi ahwe ne ma, obetumi atwa ne mafis, obetumi ahwe ne yiri yi. Na busua na ba be ye busua pa ankama kromfo bi ana AK47 yakoredi enkofri papa ne mamunya dey emma. It is for the betterment of other people's welfare. No, you have to think of other people's interests. Here, Christosum no, it is about other people. It is not about ourselves. Okay, it is a me who says so for be nyame adwuma no kurimu na okura asempa no kurimu a menkoto sere ne mempa bodi nyina ne se Kristo nya nadom na emwa every baby nya den emre Abraham make say Quran me akasa me hiamu but I have to think of the person's welfare bra me dwini na se nipa no nkoso ho no ne Nyankopon so de me die den mame it may mount the simplest formula to success, the simplest formula to yidi, the simplest formula to enkoso ewo Nyankopon mu quotations no me de ma konya dade ne kenkan ni nyinara nemo the formula samede ma se wo pese oye kese ewa sase su a begin to serve other people. If you want to be great, be a great servant. Great leaders are great servants. Anybody who was not a great servant could never have become a great leader. So wo pese oye okese, wo pese oye kandifo kese na otumi ehwe nipa so edi nipa nimu a be a great servant. Ye osomfo kese. So be ye osomfo kese a eno na bebua ama wabre ho ase ede ase tumi ase. Ebra wo som ni nyina no obenye su ne ho Nyankopon bebie wadwene mu. Afi enema bebre wo a wo be ye kanifo a wo betumi adarete followers. What enkomo na ase na wo ompesom hwe apprentice a wo madam te ho wo nsom no wo fa ne se wo de wadwuma na wo kwa kosua eti time a wo pe na wo bekọ adwuma mu madam no customers you don't treat them well na o say obi adwuma because as for you you are there to learn your own trade. Okay, so wo kwa kosua wo kosua wo se no adwuma ne de obesua wie but se usua wi a akase wo nso o madam na wo ba ye no obenya nkofo aba be den aba be patronize wadwuma wo ye because ukọ wo madam wa ukọ akosua adwuma no you were not faithful to the woman when to me ani no krama no when to me ansom no what enkomo na say minim masters ne apprentice madam vo bebre ho a apprentices na omuyi omuyem esomom na okonsuo na oprapra otumi kura kosini niema ne ade no sa apprentices no womo na madam fo ne master fo no so yi omuyem ekire wom the secret of omadwuma mo ye den omoye otumi twene bata no ho obia aye busy no wase da friend se bra na menchire sa de wi na boyi feel about kubi de eden e de ama no. It is all about your loyalty. It is all about your faithfulness. It is all about adwene awodwene. It is all person wunya wukuna. The formula is dwene se obia ware ye be yenkoso dwene se obia ware emu
obi wo wa oba waware asekura no na empire wo bo ne say anka be ma no problem ebinsi na onye den na onya no ahoyi atantan bi na hyenimu nso tia so dem say Nyankopon ma okunu Nyankopon ma wo yere waten komo na say nyame mfa saa be ma ne ma wo nyame mfa saa be ma ne ma edi se hu se ade a meye no ekoso na yishira na de mfa so obere afofra dwemi yi de ne me nkoso ho bompa ma me se de meye no enkoso enye kese na Nyankopon ni onyam enadi na wo bo saa mpaye no wo ye osofo na Nyankopon so de odi ade e de amawo me ka sorry am building Ghana ha e de ama sofo bi ma wo kra be ye onwanwa esu saa bere no man na enimitirim kra se meba be ye friends sofo na mi kese enimi profile mu kra me dey be sorry anu makwa ye medwuma watin komo na say nanso no Nyankopon nim ahofama ani no kuridi a medi wa foforo dwumadiem e no de medi asemesa e free say nyame de medi asemesa no so I have known how to manage the people obie no wo di bechi a obekọ bonsanjem da agide wontie ensema Kristo na me so ye den eka it will be on matena bia no nim say papa he is a good leader because I still serve my people, even my followers I still serve them. Meka metumi ko branch bi meduru ho no na omon prapra sorry them me a me fa praye prapra ho siesie ho eye bibia kama won beba na ma ye bibia wie. I'm still a servant because that is what I've been called to do. Okay, so right now dear me no I'm also a servant in your life. Me som wo abrabom adenti na me de mabrabo to nchen na me boa se wo abrabo be yeye because me dwen wo yie die ho me pese Nyankopon sira me pese Nyankopon ma warore pa me pese Nyankopon siesie unsa no adwuma. Okay, it is obi afa wo adwuma mu a di nokrema no di nokrema nipa no enwie sika mfiri adwuma mu ho enyi wo nku yie die ho na wo yesa wo begu adwuma no na se wo se nipa na adwuma na nyame mfa wo die emma wo de biara da. It is the formula for going up and now being successful in life is to bring other people's interests ahead of you. Okay, dwen afoforo ye die ho dwen se wo nua ware ye ebegina dwen se wo nua school na okono emwa be free baby aba no otumi wie school na be ye brempon dwen se obi ba na wonya konya ko school a wo ba enya konya no de wonya konya kono bibi papa bi be free maba menwen bone mfa ma onua no ensusu bone mfa ma onua no saa de no se wo ya there is no way Nyankopon be hira wo unkoso da atin komo na se eti se wo yo ba warefo na wo tia ware na se a dwene se ukunu adie bi a wo ye na enkoso be de ebe free maba oba bi wo ho a oni ne kun pre challenge e wa ware ase oye adwuma na ne kun so eye adwuma na ebia ne kun no eye adie bi e wo fi a ompe because of that the empire body say kan ne kun adwuma be sei na afi onya sika emfa hwefi na onkyere ne sei ono a saa adwe na wo kura no wo adwuma ebe di kan sei enyu adwen bone onipa da sani di ade chi ade sani nyina no dwen adwen papa so kan Ecclesiastes chapter number 11 verse 9 osenkafuo oka se bi kire mrantie ene mabawa ewo omomranti brem mamenhwe Ecclesiastes chapter number 11 verse number 9 osi abrantie ma woni nye omofrase nenya akomapa omranti brem nya akomapa omranti brem eti Joseph ne mranti brem no onya akomapa wanwene se oyakoa ejini opebia no beye mumu bebre owo a muntie me mo wabruchire na yafa mo housemates ne yafa mo servants na wakono tebia na wo mu no enye. Okay, Saudi Arabia, you are suffering. I know what you are going through, the treatment they are giving you. To say treatment of the man, which means say they are treating you like an animal. Okay, but I want to tell you, say, be faithful. Dinokure. Even if you are in a Muslim home, you will now make it that option now too. It is dinokure. Be faithful in your work. Adia biya we na emfa dwembone. Obi o wa no de sebe kafrache o de na husini moja no menses na o de afra ediane na o de ama ne master because o treating the bad. What have you done? What say wa brabo hwe obi si obetwe adwembone ama wadwen adwempama no wadwempa no ebebo ho ban wadwempa no wakoma pa na odi yedwuma ama nipa no ebema Nyankopon biebie kwan de ede ama wo se nipa no odi adwuma se unsa na watu kwan akotena buruchiri a esese adwuma no wohwe so yi na make sure se adwuma no ebeye mfasode ede ama ni wura fa ne se eyewo adwuma na ye na wo ye ne saa Onyankopon de wo de ebese unsa wakwa akotena obi fi
ni ope bi bob se a umfi edan no ye fi a umfi utumi kura ma wo ma ede ayi eniema twerɛtwerɛ nipa ne dan ho ka ehunu se nipa no obre pa no si dan no eti dwen nipa ne ye die ho enye dan ne basabasa enye musakatu ade ti na soro yesiesi ho die dan ne ni ate nkomo na se wudi no kura wo bi die mu a I'm telling you say Kristo be hye woni onyam Kristo obehye woni onyam eti se oye sofo hwe asofudie ene asoretie ebu yawo me abrama bre enkurase ene tese entontom wiawia amikwaye mu da station da crusade na obakofo me so speakers na me soa na me yese na me yese na afi ma chichire nyankopo afa me so atinti masafo yi ede ne ma aba beduaduam tete wom de wom akọ heaven na osofo me de ukoto ano a na wantumi ahwe asore ne so wudi a wobedi nti wakọ akọsa asore no enkyerɛkyerɛ bɔne atrosem ene akohwibra na wode enada nko a wode akọkọgi asore masika ene wasa asore no Kristo ontumi mpegya woda ontumi nyini ewo nwosrem edi se oye nyame nipa na opese okoso na nyame ema onwosra eye kese a dwene se asofo nokwafo adwuma omoye no ebetumpon ebekoso atenkomo na se bemisi osofo no ye nokwafo a mempaibo edika ne se Awurade hye na nionyam Kristo hye na ne se Yesu ba asase so no eno ne ade odi kan ye den esreye edi se o paware a bompa yese obi a wonya ware bia na ware ebekoso na awareja yetu nye de entwa se mpo onipa na ware sem betu woni mu a menka se wo de wonya ware enti wo pese nipa na ware egu no be yete se wo so be yete se wo a wo wonya ware de biara da eti mu a mo ne amanfo kununum ne amanfo ro yire no ede da no mo boa ama ware egu wonti ne yire eni asomdwe wo fie wonti ne kun ni asomdwe e wo fie na se koba ne sa wa moa ama na ware na nyina enti anya dia wo benya wo die edi se usuban ke sa sachire frim enti mo mo ma no ni nyina no menwene se eho no enye wo man ana enye okuru ye wafa mu die fa build wo die fa koma pane adwempa ye dwuma no fa esiye wakoma nyina wade ni nyina osenkafo no kan ma men kokin ka osi ade bia osabeka se oye no osenkafo 9 I think so osenkafo 9 verse 10 ma men kan ne hunu ade bia osabe so se oye no fa wo ade nyina fa wade nyina eye okay esese hunu se osenkafo 9:10 no yes bibiara won sabeka se wo beye no fa wo ade ye na dwuma ani adwene ni nimdie ani nyansa eni asamado ho a okọ okay and Colossians chapter number 3 verse 23 Colossians chapter number 3 Paul etu yemfo ho Colossians chapter number 3 verse 23 Paul etu yemfo ho when the quotation ni bia kan so nyahwe na dodo nsem kwan Colossians 3:23-24 osi na dwuma biara mo beye no mumfri okramu enye se ne mo yama Awurade na nye nipa na mo yama no efiri se munim se Awurade nsem na mo benya apegyade se akatua na Awurade Kristo na mo som no na de oye de enten no ebenya de enten na oye no so akatua na nipa anim hwehwemu enye den eni ho eti ade bia wo sabeka se obeye no ye ni yi ti se ne oya menyame menye ne ti se ne oya ma me sofo Bernard eti so oya sofo na me de wakwa akoto me branch ano a se otrase na hunu se adwuma no enye me na oya ma me o ye ne ti se ne oya ma Awurade na ade ne koso no wani beba ho so no ne Nyankopon abie kwan na obi de ka bia ba me se sofo adwuma oye aso ani nti no bomode na gikai na ho so ate obre so ate nkomo na se wuku ho na odi adwuma den ene ensie nokuradie eya Kristo bese won wanunyam eti mu a musuban bone obi die onhwe so na wasei no yafo wadwuma na wo madwuma na gu obi aware na wo ma na gu obi kurampo no woni na ye adwuma na waye na ho kanka ma na adwuma firi ni sa na wo akwa akose ho saa kwan ni nyina no eye bonsama kwan se sunu bi ewo mu a enye Nyankopɔ akwan eti mesrew hwehwe wakwan mu yi na yi hu firi ho the formula for getting married, having your own husband, having your own car, having your own house, having your own your friend is saying acquaint to you, having your own children. Adie bia wo pe wasasi so no the kind thing say die obi ye na nsa ka no ne die ne bi ye e dia ma no. When you have this positive mind, everything will be well with you. Eno ne afutu sema ena no pay me pay se me ne mo ebeche emfa nse beyi se wabrabo ne nyi ya emfa nse beyi ebi kura oni obi ye dwom wani no kura ma no go back, be honest, be faithful, be diligent, okay?
Emfa na da asɛm ne atorosɛm eni wonim ɛwɔ bibiem ɛbɛhaw na mo di no kora ɛwɔ afoforo diem na woyɛ obi die yie no na onso die eyeye weni asɛm a Kristo di asɛm ano sɛ me ne onkyɛ no ɛna no pɛi Awurade nhyira ɔnka wo ohun mmɔbɔ na ɔma wakoma pa a odi bedi asɛm yi so wo Yesu Kristo di mu nti amen.